asɔre emu kwafo a ɛwɔ hɔ no ɛna ɔmabɔ mmɔden akasiani ɛbɔ mmɔden akɔ ɛyɛ emu ne ho na afei ɛsom a etwatoɔ no wɔn etimi akɔyɛ ɛyɛ ewufusom no na afei ɔmode ama ɛyɛ yenua bɛma ɛyɛ kaba ebusua ɛnyade a ɛmrɛ ɛnyade a ɛnika ɛnyade a ɛfɛ meba multimedia busuakuo yi mu yi afei ne menya mfie 9 ɛne ɛna kakra mfie 9 ɛne bosomi numuan ɛna mewɔ yi na meba yɛ yi ɛna mebɛto aberanteɛ kaba ana agya sɛdeɛ na ho braseɛ ɔdwododo owuo tirimɔden owuo ne tirimɔden papapa owuo ne tirimɔden papapa nanso no ɛsi mpanyinfoɔ sɛ owuro nkurade a nkwa ntimi ɛngye eti sesei asɔre no abɔmmɔden a ɛto santen akɔhwɛ emu yi awie pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ agya sɛdeɛ ɛteɛ no na yɛde emu enti no sɛdeɛ waa wonim no bɛdi kan bɔ amanneɛ no asɔre no ɛna ɛkɔ ɛyɛ Methodist asɔre ɛne Pentecost asɔre ɛwɔ Hebron ɛna wɔn nyinaa no ato santene a ɛkɔ ɛyɛ akɔkyea ɛyɛ yenua bɛma kaba ɛkɔ san ne ho agya na wɔnom ɛkɔ na afei wɔn atumi akɔhwɛ ɛyɛ kaba ɛnya deɛ a ɛnika abusua sɛdeɛ medi kan ɛka kyerɛ wo no mmea mu no akora no emu ɔden ɛma me nana penti ɛyɛ kaba